ene ye titrani edema endi samanyoko no woto aba yi ne foforo kra encha kra na wafra ase ya oye na dwuma enti wafra ase ya wode empanifo ne bia ewo party ne mu agusone mu a wode nsu apete wo ho a wawoso won kakra na wawoso wo no ebi afrato ba ko ya ofrito yi eye triple M uba asante mantamase ya asoase wone ne mrase badwane ye wo ho na wono na ne din ene Mohammed Muntaka Mubarak ne mo sane tie a eye triple M ne buafo sonko eye owura fa se Mugis Madi ena no pa bra o ma hene yodo buache na ade a chia bia dwumade no ekoso no na wafura se edi nkomo fa sansam no abusa se ebra asam no ba ye wo so mo ebi to ncha ne ade no san na o musi so nsam no sifa ana o se oh me Mugis de me kanokora pa e wo nyame animu me entwantro ebra asam no ba ye me ya me ye buafo sonko ade ma Muntaka Mubarak yi me ne na di nkomo a oh mabusa no me ne na di nkomo ba ko mienu miensa bia one day o se oh me ya okay se party adwuma ne ye nti sempanifo hunu se ebia saade no betimi aboa ama party na timi akonanim ama botaye 2024 no yetimi aduru hu a oh so be it. Well, this morning the Montaka is very well taken. But the constituency executive and as a constituency, I don't think anybody will be happy to see, say, a member of parliament and a leader, and among the leadership of the parliament has been removed from his position. And as a constituency, Yanti Assembly, party or the reasons are back. But for whatsoever reasons, Yanni and Tomosu, and Yadi, it's me are convinced, even though no, changes. This is not the first time a party will effective such a change. But here, as a constituency media, we see the timing to be very wrong. That is one. Secondly, looking at the contribution of Honorable Muntaka to the party and to the parliament, at large, and who say, expect to say, you better change Muntaka for any particular reason. For the time being, you said the it came as a shock to the entire constituency. Normal, simply because 10 we are assembled here the Sema woke ni nani say adia ebebedia no yenche Muslims will be already say ni chile da nation music enti yamfa manyame adia bia betu bia no e wo butayentia nyankopon atu either say e bia nyame be use bia wo no we are called the papa and I say something is big is coming your way enti we accepted it in good faith and we should just continue from there. Mugis Madi ewie ye no ano ana ye toato ahoma no kopiem ewo atifido mantam tamane santo mrase bejane wanu kroya ana ya oye sahene edema domkuma no Ghana mrase bejamo manfo Haruna Idrusu na wanu so ye ne famu oso 18 komo no pani a wojira mu a wane ye kasa eye awar ishahaku wanu so kasa sei. We saw yesterday was basically when they heard the news, they saw that it wasn't something pleasant to hear. So the constituency officers, constituencies, teenagers, and then most of the people, the party following in the constituency, some who were closer, that's Tamale Central and other constituencies, they all came around to really confirm that what they heard was really the news that was really happening. I think that was the reason why they came around. But they saw the news as very, very unpleasant. It wasn't pleasant for them because they saw that, no, this is not the time. It's not right to do this at this time, considering the gains the party have made in terms of our preparation towards 2024 elections. So they saw some of these things that we did, especially what the party leadership did yesterday, has been something that is not good. Sometimes when we are doing the selection processes of everything that we are doing as a party, some of these considerations are usually taken into consideration. Where the person you are selecting is coming from is taken into consideration. That is the region in terms of tribal balance. We take all these things into consideration when we are doing the selection process, including ministers of state. Those things are usually taken into consideration. So where it's coming from, if individuals within the party or individuals coming from Dagbon are saying some of these things, it tends to lend to the fact that yes, because some of these considerations were taken into consideration before the selection was done. But eni ye twagu ye eye awal isahaku wo ne chirim ewo Tamale South a wone ne communication officer adema adese wo na ye wie kra ne ye hwan si fom
ane ebowuram ewo adwuma ko enya mesiam abato mpasua no so mfimfiri mantamu ane ene opani ba ko ye ono se twetwofo edema ndi samanyoko no edi nkomo se ubowuram mpatam ho so asan na omososo no agya hesei no enema esi keka koi no omoso eka no so oh ye de ye wo hokwadwodu asem ni asem no oye inje semma ejuma ko enyan esiam constituency adam do oye inje ayimiyam se jemahan de yembre se bagwen party kase to the NDC wɔhwehwɛ maa da wɔpɛ obi a ɔbɛda dɔm kuman a wɔwɔ mbrɛhyɛ bagua ma no no NMP na wɔhu dɛ obɛtumi adzi dwuma na wɔadzi ne yei ɔdze ama Ghana mam nti ɔyɛ nyimnyam hyɛ kɛse ɔdze ma hɛn ɔsan so ɔyɛ asodzi kɛse dze ma honorable Ato Forson because ɔyɛ gyidzi bi na mpanyinfo anya wɔ no mu do obɛtumi ayɛ nti ɔyɛ asodzi kɛse dze ma no ɔbɔkɔ na wakɔyɛ adwuma na dza esi mpanyinfo wɔ nyiwa do no wɔatumi na wɔabɛm nti ɔyɛ ngyesɛm kɛse dze ma adwuma ɔno na honorable Haruna wɔntɛm oyaza oya papa mbrese beguafo na wodi ho dase wafa no abo Haruna de ninua dimezo obedi bia o consult Haruna Idrusu ono abo Haruna so bidi obedi bia o consult se fret yesha press conference Haruna Idrusu ono abo ebeye bia fa economy ho bo hu na ono abo Ato Forson ogina na nchen enti kita huza ewo wo ntem oya papa na ma o kodo ono abo Haruna Idrusu no constituency no me say wo pains because obeye oya ho ya ode one brese begoyin awards build them ishe ho na nyimiam nende onyi ho bio da ma so na mo so se ina ne MP na oye na woyi ne fido a ncho obeye ne yaw nti Michelle Wopens na mbo party ne hwe nzamako ana ebien a obobua party ne kanko enkankara ye chances for 2024 de bu dikunyum nti wo hwe nzama bebre na wo hu ne da mabri so wo mbre bia na ne mu asem da mabri ya bra so honorable Ato Forson koda ndese beguafo minority group no wa na obobua party ne bebre etu ambassador ne oye atita party ne yezi ne yina yeda ne yahwehwe edwuma ko enya na sia na bato mpasua no so ewo mfimfiri mantam twotwofo edema ndi samanyoko no kwadwodiodo ansakaya sonko ya ba wo mra sebodwa fie ndi siamanyoko no afo no yade a aka nsampi no ade kira da sama na enewoko NPP amanyoko no ma wo bia hyase a wo boa no ho na abakra chepanyina wo asokore mampon mansene mo ye onmonyamfo Kennedy akwasi kankam na wo kire mu ana no power de achia bia dwumadie so se we no akan sampi no ade kire NPP amanyoko no se firi na de kuro wo se wo mama wo homene so titiriw aginasie ne hyehye ahodro bia da wode begu akwamu wo se wo no wotamfo okon no hunu se wasesa no ho akwafa batakari di asha na so hu se kon no nani abre pa enti weyi a NDC amanyoko no waye no aye nhye son kokora ye omudi agu akwam ya SMPP anhwe yi a dachi ebetumi ha wo no NDC mrashe bigwa ekuno ene mrashe bigwa mo asem no a ade na o ma ye na ya de bia me de enye o ma asem o mu ye no party me ya me what the MPP no na SMHwe my party MPP no e ho na yes set up very strategic about the way o ma ye o changes no when was 2024 no elections a e be shipa ana kona o ye kokono se ekoduru ba bi na aje say o ye political party na wo nkofo bi na mo ye na for in both parties across now we feel very comfortable sometimes then be and you know to me at the juma be pray because we are madam for after election no there is a life after elections so the maturity and ultimately implement some of the strategies you know very fully it is a said Ato Forson when you were in parliament he's one of the MPs are very hostile to MPP power Ato Forson and you be as a MPP new MPP grana or you say who says or no we fine on this time MPP vote but he's very fruity and the only this is one of the Komaya or that type on sending Mero. I saying you on sending Mero MPP. I'm not to say the same, the very extremists or a very extremist, honestly extremists are. So Anna Amakufibu as no or a criteria on also so you're the same kind of person. Anything MPP no on I don't know. But I know the individual in America was but I will share ABC strategy no because of Dr. Baromia factor in the north.
Umia is gaining a lot of waves in the northern region. Now, no, all the 5 northern regions, Nibo Mukrano, MPP, BT, and DC Kakra. And Joma will say the personality of Haruna Idrusu Bono and you will making any impact in the northern part of Ghana. And gradually they are forgetting about the northern region. And history-wise, and so no, the northern region don't more now they are getting to accept it because the Patriotic Party have its root from the northern region. The party in the north, no, is going back its roots. I don't know MPP now the people of the north. Any some development, Northern Development Fund, any some one village, one dam, no, into the kind of or north. I'm telling you. Remember, NDC, north on so NDC, strategically is shifting their base. Near your turn and kill your by crash upon your was so corman pokro ponimu. One more for Kennedy, Aquasi can come now, some tea. Ya woman so 9 and him defued the home como. Na ya bisa one more casansa say aso ebab one na. Ya na panye paya banamon your same wapini mo Dr. Richard and Wakumba Aquakudi and como. Doc ya mo home. Hello, Doc, my hey. Yana menton kayo. From a woman tia. I feel your mo. And you remember what dear? I don't want to make ye. Say the meeting. Mo, yet I see. And a young quantity tells us, as I be a one crown and from an halfpenny. I young her and this Yamayokon Sakaya, one my Jawamra Sebega Fiano. A mona babe a banner man or somewhere. Who want to say about wow? Oh, said Babuan there, Untri Hunis to say. Said me, Kappa, the man who Ghana said the politics in general. And make a difference. We are, in fact, all cast a main shock around, make us on here. And this is one of home situation very worse. Because we are leader, and you say, we need some now can want some who in the room. Said the OC can or come. Said you were near the come. So, and yet the woman more than the other one near the leader. So, now the Omoye no Omani. Omani. With my name, yes, I name. So, of course, it's an Yoma say. Let the Cascasaba party, a dear before party, a the year about party, say never for party. So, I said the afternoon, so just say, Sana by. I know do see Mutaka, especially you know. No money says Sana obey. And dear say obey, no. Oma be affect you, especially when you know we leaders in the day. Come Bias and also no Mukata in private and Sana party for Rukati. Sana also in. Wait there. Almost so die, dear Chi and a winner, and your papa. A dog, you're right here. What champagne for no more? I say, I didn't need to church you. I feel your So say them with you. I'm paying for no more, and this Yaman your corner, you warm one. And Camilla said, will be an man Tamua will free more war ba. I would ever one in Nimu Dian in Sushi, and an adventure. A young ready say, you know, sir, Aquabody says, sir, be I will be a free uncle. Nan kwankwaya se wanu nyina afiri mantam kromu no fa ba bi na ntimi ntwe dom bi emfa man dis amanyoko no Nsrawo twitwa sentiment de wo kan yi kwabena kasa na mehwese obete wonke yi Doctor Mbasha what menka Hello doctor Hello Me Mbasha what menka Yes akoso ayenko Doc na me kire mo se ya no hwe nipa numu a ye womo no anka me ese wo bi afiri mantam fofrom ya womo so di womo nim de ne won madwene bi bababoa kwa bi so no entimi emmọ kwa bi emfama NDC amanyoko no entwe dom bi yeah sure sir omo di ani nyina obi abeya ye won so be obema asibia ba party o ya ade a we yim won kofa political party mo ko major election our position 8 years. Now, say now you have a chance to be a more winning. After more corona, I can discuss a woman. And first of all, and yes, I know. One party ain't mean co parliament.
anko kan speaker say we ne pen say we ne pen yenye nta constitution ma ho kwanza ne political party na juma no oni standing bia wo parliament wo so ko sesa nyoma so wonye parliamentarian nyoma e ko so wo parliament wontimi nkoka je se party na ma ho kwan na MPs na ma ho kwan eno kura nya ona abeka say MP no ni po ye leader no ono na so kama m na ma nye they say na che say party chairman no or chain MPs ni na anya no kure party chairman no onye boss of the MPs what you say omo to abama MPs no omo na ye boss of the MPs omo wo constituency yeah chairman na ye boss there be do want me for pen ka say you we have you have omo ko parliament wa omo ye minority omo to omo ba no omo yi omo leaders majority forces ta na mom say party ni fi say baby o ho dia omo pese obi na ekwa o say party ni timi free MPs no ono omo tina sitting komo nche say pese ye nche na MPs no su jitum omo jitum dia na say so omo na ekoye nya wo na obeka che speaker na tie Doc, you when say enti omo ye na enya correct eno kra the corruption kra bebum they say party chairman etimi appoint people say nche on the control bibia na bia nyamsa na say party level asa chairman na GBB aboso sanity say enya ta na ye no enya nsa enya illegal but enya nsa so na omo amofri mo ometuma hadwen papa so omo kona MPs no ti omo mpenia eno anu no omo nye party chairman won't me omo hwe eno an say next election no yan support you eno kura nya no kure because we are at in the constituency and so constituency for no support wa eno anu just somebody pastor bem say we were qualify and you call vet no one there you disqualified in some sa eno dey na chi to ko pass empa na ba and who can e kwan bia so a enye papa Yura Haruna Idris Ghana for to aba ma MPs so MPs no Ghana for the to aba ma obia ja ni constitution but o me Ghana for no ko parliament MPs na ko kasa ama conform to ama Doc, you heard me say sanity aye den na chairman and yi wo mo me to kan adem to I feel you. You already say. Say, and what share you Haruna Idriswa? And to be a yen saka say, papa said that you will bet me to Franca. Adiama and this Yamanukuno. A quabishon crana, one my any say, and I say one my buano. Sunday Bay, I'll bet me a buan who ye. And also, Africa and Omaha. Yanocrat, at the show be cut yourself. But we are or vice president saying, only I don't go running for election. And you know, what I say. So no, a minority leader or Kansas leader in parliament. A buono, sure. As they say, walk in a freeway. And you know, there be the opposite and almost can. That's all one idea. And then or when there with free one, no appoint you beautiful from. And I said, by elections up. Now, yeah, quite a no. Nanka Susanka, dear Papa, Nanka, and this Yamanyokon and Penny Force and Kawan with the Guaquam, and Sana Sans Yaba. Pepe. A idea I can't want some 200 other. I will be an insane ever. Yes, sir. Ye chairman for France. No, go for Marco Travis. The basis away, basis I won't win. I had democracy. Dog. I was your French and Dr. Richard Amwakobana na edi enkomoi na homano enye kra o want yanka ye na asate koyi ayanso yantene die mo French ye Dr. Richard Amwakoba bana manyosemu a wapene mu wo ye nim di fo papa ana ne bonkomode afa ndisi amanyoko no ensa sonko a won ma ye ewo mrahye bedwefi ye koye nimu ewo nsamfo from ne yate ne se bron mantam no so afo na afenso atorenchema boafo empanifo ye wo bron mantam no mu ebetu anamono akoba bia ye wo fa so ne ye ma nwotwe ye aja fratade no afa nkoda ye akoya yoro hosam yie pa
ya ne nyina no ɛwɔ sene is mansi no ɛwɔ bono ɛproyɛ mantam no emu atorontim aboafoɔ mpanimfoɔ ɛkyerɛ sɛ nkɔdaa no na ɔmo yɛ aduo no ɛna wɔte boat no mu a na wɔɔkɔ na wɔfiri atitɔgɔm ɛna ɛkɔ wɔyɛ kɔpɛ ya ne nyina no baabi a ɔkɔ na hɔ na sukuu no na wɔkɔ na ɛbɛrɛ wɔkɔ na no ɛna sɛ deɛ yɛ o nkɔdaa no maako edu emienu deɛ ɛbɛrɛ a boat no dane saa no nkɔdaa no etimi edware epie na emu nwɔtwe deɛ kananana ɔmo tira nkɔyɛ yie sɛdeɛ atoronkyɛm aboafoɔ mpanimfoɔ ɛbɔ amaneɛ no na nkontabuo kakra ɔmo de ama Sompa kaseɛ ɛne sɛ nkɔdaa no emu enum ɛyɛ mmɛma ɛna afei nso no mmiɛnsa deɛ na wɔyɛ mmaa wɔn fie no ɛyɛ deɛ firi enum ekosi edu mmienu abusuafo ya modi akyi ɛnɛ awia yi ɛwɔ Facebook no so no sɛ uni akokuduro paa untimi enhwe bi asɛ fam wobɛka sɛ bia nkɔdaa nyinaa dadaa baakom na sɛ deɛ nkɔdaa ɔmo da ɔmo sihyehyɛ no saa pɛpɛɛpɛ ana esi ɛteɛ na sene is mansi no pani kwankyerɛfo a sɛ bana toronkyɛm a odi anim ɛyɛ Ibrahim Oduyan na Oduyan ɛna no Sompa kaseɛ edi nkɔmɔ na wɔde saa asɛm wei ɛma yɛn bɛyɛ 7 nonson ne fa na nkwala no ɛkɔ school kuro no ɛyɛ Highland na ɛwɔ hɔ nom sene east hɔ yɛfrɛ hɔ Atika Gome nti nkwala no nso kɔ school ɛwɔ Wayokope nti anɔpa bia mo de kodo na ɔmo atwa asi hɔ nom nsuo no ayiri sɛ no kwan no ɛnni hɔ nti ɔmo twa nsuo na ɔmo de asi ada community no mu anɔpa yi ɔmo sɔre anɔpa kɔ school ya na ɔmo yɛ aduonu ɛwɔ kodo no mu nti ɔmo kɔɔ ya na kodo no kɔmem yɛ nti nyame nkyɛ deɛ nipa nwɔtwe nkwala no nwɔtwe antumi anware anti ndɛ megye de sɛ yɛante asam dɛ wɔ sene east nti yɛn nso firi hɔ de ba sene kwan no wa nti tam a yɛnya information na elite nti ɛne honorable DC police commander ɛna education directorate ɔmo nyinaa yɛ nyinaa nka bɔ mu kɔduru hɔ nom nti yɛduru hɔ na marine police foɔ no nso afrikete kracha aba nti ɔmo atumi ayi nkwala no ɛmu no nyinaa firi nsuo no mu nti ndɛ me ne wo kasa yi abusuafoɔ no yɛ ne sɛ awofoɔ no yɛ ne sɛ ɔmɛtie nkwala no anwummerɛ yi a ɔmo ages no boys 8 no boys yɛ 5 na 3 yɛ girls nti boys no range from 7 to 12 years ɛna girls no nso range from 5 to 7 years nti girls no 2 yɛ 5 years ɛna 1 yɛ 7 years da baabi ɔmo ankasa wɔn no de school no nni hɔ yes ɛna aduru baade saa akosomo no yiri a ɛyiri fa kwan na ɔmo fa no ɛna ɔmo nso yɛ fishing communities nti ɔmo nso kudoɔ no na ɛyɛ ɔmo sɛbi ɔmo motorbike na ɔmo bicycle a ɔmo use no hɔ nom ɔmo yɛ aduonu nti dumi no de ɔmo atumi afiri ɛna nwɔtwe no aka mu ɛne yɛ a etwa gu yɛ ɛyɛ sene east pani kwankyerɛfo a sɛ ba atoronkyɛm a wɔdi anim sɛ Sahene Ibrahim Odunyim ɛna yɛte ne nkɛn na ne nyinaa mu yɛdan yɛn ho kakra ɛna yɛne DC de ma adehyɛ yɛwɔ sene east honorable Jerome Kofi Jima edi nkɔmɔ na yɛbusa honorable kakra bɛ na bɛtumi de ama yɛn community that they cross from Atika Gome to Wayokope, and the community always assists them anytime the students will have to cross. And this is the situation. They've been crossing with we have 2 madams there, so they've been crossing with them always. So this time around, the madam, one of them was sick, then the other one had also traveled. So the student will have to cross themselves. So when they got to the riverbank, they're supposed to have gotten somebody to cross them. But because we didn't have enough premise for it, it was very difficult for them to get people to cross them. So those people who use the super, that is the actual fuel that we buy from the filling stations, they usually don't want to spend it on the children. So this man who went for fishing came and the children were stranded, decided that he was going to help the children. So he uses his normal canoe, that is the one they use for the fishing. We have the larger one and then the small type. So it was the small type that there was an outboard motor on it. So he decided to cross the children. So in the process of crossing the children, they outnumbered the quantity of the boat. That is the number of containers was more than. So the children entered, having entered and they were crowded. They got to the middle of the water. And one of the students decided he wanted to fetch water and drink. So in the process of fetching the water, the man told him to stop. Unfortunately, but then the child had already gone down and was fetching the water. And canoe dipped into the water, fetched some of the water inside.
So upon struggling, then some of the students fell into the water. So the man decided they were going to save those who fell in the water. So in the process of saving those who fell in the water, then some of them could also swim. Then some of them swim and held one side of the canoe, and then it swayed, and all of them fell inside. abusuafo ya mudi achi ena wiei e wo Facebook live no so no eto mere bia ya na nsem ha o se bia wo baabi na suku ben wa onua ya akọ no saa wai enye suku dan na esi ho no na be ma se bia bohu nyansa na se bia wo behunu ade eye wa umotembo free se nepa Ghana hai na nkodada so de kodoọ pa ne twa nsuo ena ekosuku a na je se eya asefem sa akoda na okọ na wonya meduru fi a na je se wo enna anase eja anase papa a woni akoda ne tene de se wo asembo no popa nkoda esam ho nyina obi ni ma de kodie pote ode ba wiase ye nne ye besie sa nkoda mako nwotwe se die na nkoba ye wo wiase aboa Ghana se de ade ye omu nyina esam hoi asamba nkura ne sabe enna ene eja ombeka no ombeka ne sen woni ono obi na tie nsoso sen na akoba akoda ne maame ne papa amane na akoye nsem bebre se dem di ka kan kase na hyase no atomontima boafo mpanifo na afenso bromantem no soafo ewo ho no mu a de bekoso bia no free sabre kopem se anwumre no nsia bre de bedu no ye nuanom Sompa 98.9 beko ho na kyese amane bia no wode abrenti ye hyembo se munkama koma ntum yam ayoro ho asefem ye kwa ni mo nsafoforo ya de ka momane da se wo kro bia Sante Technical Vocational Institute adesuafo ya wo no demra hye won nsem ayo ye kyera sese suku ba sesene ade ama emu makomako aduanan de aposifo ko kyere wonom na asane ye baya na aposifo hwehwemu betumi awie payenti asem na kwakopie court ama court wa hye se nipa mu ba se aduasan kono wa mu nyina kwa remand nyame ya domu a court besa frasem no ebiem ye kwa o so nan ne amane boni David ata asirfi akodi asem ho enkomo David ni amembo ko de nyame adom sisa ko na ma kan so nyame adom me ho ye pa na mokwa court ro na court sesai ya court no nyame adom ye kodru akore mampo circuit akore mampo municipal court nyame da enra na edru ho no oro na jam is lost some of wabe cancer say yan fa kola ni na enkogu afiase na February da so so ni no ya ta de o mama aba bibina atumu ani na ya shede emra na be ka afa na omo de so du go for the so du mi sa ele bo kola no se omo na pe edine mo se ogbe ni bone na omo bu edayani anase omo se niema ewo sumo de so fu mi no eye pro no omo wi niema ewo sumo na de so fu mi sa eye niema omo se na kan so anase omo nje tumi anase emra fam so no yes omo se niema no omo se no ta fa du ni mi sen ene de bo kwala na e fo mo ko si kuku na nyame adomu a February 2nd de o wata ya bigina court bi what the video be my na video ni mu no ye ho se abata bi no mu soa na esuo wo mo ye enkoda no a ye se ye mfa wo mu nkosie nyame ya adomu a 2nd February wo ma ba no ana se wo mo ye henfo a o mo ye kwala na wo fo anokwa ekodru ho no na ye nimba bia ye de kwala na be kokko ye de kwala na ko bina wo fo ni na aye standard kaka ye ni wo fo ni na ye de ja o aye di ko na e ba se ka ba bi to e ba aba bi to na ye wu ye do mo ko e ya se ko ye do mo ko e so ye do mo ko ta ben e di ye we za ka na tu ya de kwala na ya kwala na pizza abi ku ka ni na ka na ye di ka na na se akore mampo na e de kwala na ko video na e da so no anase video na munya e ye bra na kwala no e be kana ka ni ma wo ko na e wo ani omunya no mu a e wo around na no mu su se omuma no enye di Bolivia na e ye sign na so mo na mpo no e be tumi aba se omuma no enka omo ye o ye tere no mo
the one who on Martin can ask one near and every one, and I'm also a hopper at the end. Brown cranny be PM or quarter hono, young share. Now one more any more to say, and yan be a who said no who be ho, and I said no raw for some noir. And of course, Falano able to pa Lempo, who am our for no, it be more editing. Yes, I felt on my water on mom, I am fantastic. And the other way, adding the only time, I wouldn't find what time now. We are having my many more. I don't find a man on the phone of the so who's very about come up here. But then no class to from power police station anymore. Kojo, David Mano was why? Yo, immediately the rest of the answer no. Yeah, the government. And I'll pay a Yanis, yes, regional minister. I don't know what time on a 7 minutes. Any other to just say a police boy invited else before a school and Falano put that to Nano said school prefect. Any of them come in a year. Police boy invited to me and I said, oh, mom, for who are a police boy and declare wanted. If you are not able to be a night, you need to be a Sam Kodano, yen declare woman wanted or Quabe, so almost why day. I was there and almost and wanted to go and I say, almost me about entering myself, or saying to me myself, and Polana and other two for the baby here, and almost perfect any movie. It's and I buy and almost perfect now, so Johnny, and almost come home. It's also. I will form my police for another report to my police for no make the only way and I say the report. Sanity. Dear school, no more, be a my woman. It was a question. School, now, dear, regional minister will be. There will be then I have to school. I have to committee. I have decided, yeah, say, and acquire a fatwa. And 24 the fatwa over my school as you and I say. And Falana said, honorable minister, that I will say, I buy 8 meters here, cannot, and I don't mean and never said, I buy 8 meters here, cannot. This is Falana near the moment. David, my own was Senator Semia Chimaya, why? Yabasa on Chebiam near no Abedin Commodia Fahopa. I was Bonnie David Atta as Riffy, and Yanano Dim Commono, and Quada one Mokosuku. I work Crobia Santa Takanaka and Vocational Institute. One home common near boy, and I says, yeah, dear. The Asarabe Tomocha, Elsa Simpany for and a school prefects no. Santa Montemoso for children say, what's a woman's show? Yatutu one more no san say, and she about to from Medicain and Codano bet me about say, one more home for Puyabi, and a one mamma bought school penny for my dear, and it was a woman's show. One must say, a pussy for shim. Ya kai wo say ya live e wo Facebook nti sa wo ba ho no mo banya bi ahwe se de niema esi ekono ya koya ni mu wo ensam foforo emu Concerned Second Hand Dealers Association of Ghana CSHDAG omo na esre ahondene atana yeyi ana wo sre wo mo se omo sre wo mo ada omo gina sie bi omo siye no ebe ya omo samra bie mu efi se kwane a se omo jai sa no ma no sa na se ekosa no a ebe gu omo adwuma no na nyese bi adwuma no nko a egu om na eye om ya kese kora fi se sade om adwuma no om ye no esi bua ma maburu nya adwuma ye e wo Ghana ha se no ano odene ente ko ba se e bi ahoden na atena ye no se wo de embra ne nsese ye bi ebegu akom se de be ya enema ye ya afrate fira monone no ebe si ho kwan ne ntimi ma wo man mu nyema bi te se air condition da no mo ne ade computers no kettle no mo ne ade nyina sa ne ma we se no ye beto no chalk se ba ya ntimi ma wo man mu biem dia ayade se na ehadwen Ghana fo bebre akasa e de afa ho se enema efira monone ye ba wo man mu no bebre na ba ye condemn ba de sa na ehadwen pa ade bi wo ho no mo nya tena ensuo no so beduro man mu pe wo de ye hwe a enye yie enti ade se hadwen na oma ye nsam trofo nhyiamu ana Sompa kase ye bra ne ye wo ho na ye so ye tie nsam no bi na ensam no ana omo ka no wo de ye ntie te waso ne tie asam
abusua wei ɛyɛ nsɛm a akɔsoɔ ɛwɔ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudie no ase nana yɛpɛ sɛ yɛma wohunu sɛdeɛ nneɛma esi kɔ ne saa yɛ nti no ahoɔdenni atenaeɛ no se ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛma kwan ɛma nneɛma bi a ɛyɛ dada na ɛbɛba ɔman mu abɛha ɔman yi adwen ɛne adeɛ no ɔbɛma kwan ɛma saa nneɛma no atumi aba ɔman yi mu na no nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudie no akɔsoɔ wɔpanin a wɔyɛ kasamafoɔ de ma Concern Second Hand Dealers Association of Ghana ɛyɛ owura Eric Asare na yɛnkɔ yɛkyi dwumadie no aseɛ no sɛdeɛ mebɔɔ ne no ma wo TV no yɛnnua bɛma kwadwo baafoɔ adaworoma ɛne opia so ɛde ma yɛ kwadwo da so wɔ hɔ kwadwo awurade asomdwe nka wo ɛnka wo suminia kwadwo na apɔm te sɛn yo bibi abɔkɔ kwadwo bɔ yɛn nkɔmmɔ yɛ Second Hand Dealers Association of Ghana well Second Hand Dealers Association of Ghana ɔmo kyɛfa ɔmo tɔn ɛyɛ fridge ne tape electric cooker air conditioning microwave saa fɔ no nɛnɛ ɔmo sɛ ɔmo ni abrekɔ ne nyinaa ne sɛ Energy Commission ne Standard Authority for ɛne ɔmo ɛndi ne yie ne titi ne tietia nyinaa ne sɛ afei ebi twɛ mu bɛyɛ bosome ɛnan wɔnom etwa mu na ekuo yi ayɛ demonstration na ɔmo yɛ press conference ɛka kyerɛ Energy Commission ne Standard Authority sɛ ɔmo yɛ ne nteɛ sɛ saa agencies mmienu wei ɛde mmara akɔto parliament sɛ parliament ɛmpaase saa mmara no sɛ yɛmbande ɛyɛ second hand nneɛma na ɔmo ne commission ne agency ɛyɛ Standard Authority for ɛnya adwen na ɛno na ɔmo hwehwɛ mu ɔmo ayɛ ne sɛ parliament ɛrezumi a bill na akɔda hɔ no ɔmo ba abɛpaase ama na abɛyɛ mmara ti sɛ kɔyɛ mmara deɛ wɔn a edi second hand dwa no ɔmo ba abɛba ne ɛba saa so ɔmo adwuma ɛbɛsɛe nti ɔmo susu sɛ commission ne ɔmo ani ne yie sɛ ɛbaeɛ a ɔmo ntumi ne ɔmo anhyia angye ɔmo adwen amfa ho na ɔmo ankyerɛ ɔmo ebia susudua nneɛma no ho susudua wɔ sɛ ɔmo tumi de ba baako ne commission ne agency ne nso kasa de ɔmo ka nyinaa ne sɛ ɛyɛ second hand nneɛma no ɛtwe electricity papapapapapa kyɛ nyinaa ma ɔde nneɛma ɛtɛm a ɛkɔ so ɔmo mu a ho ayɛ den anaasɛ ne bo ayɛ den nyinaa ɛfiri saa second hand nneɛma nti ɔmo susu sɛ ɔmo bande a ɛbɛma ɛyɛ consumption of electricity no ɛbɛba fam nti nnua no no deɛ ɔmo ka ne sɛ ɔmo kyerɛ mpanimfoɔ sɛ ɔmo ne ɔmo ntena ase na ɔmo nkyerɛ ɔmo ɛkwan ɔmo fa so ɛndi ɔmo dwa no na nneɛma a ɔsɛ ɔmo kra de ba na sɛ ɔmo sɛ ɔmo bande kra deɛ a ɛbɛma unemployment no ɛna akɔ so ɛno akyi na ɔmo sɛ ɔmo nso sɛ parliament sɛ bill no aba bɛda hɔ no sɛ parliament ɛrezumi ɛyɛ on the 10th na hwɛ ɛna parliament no anyɛ ampase saa bill no ama no amayɛ mmara na sɛ kɔba saa na ɔmo di ɔmo constituency foɔ no hwɛ amo ɛsiane sɛ ɔmo nyinaa represent constituencies ne bi a ɔmo so to aba ɛde ma aban ma ne ba power nti ɔmo sɛ parliamentarians ne sɛ adwubrɛ ɔmo mpaase saa bill no ɛno akyi ɛna guta president nso bae no nso de bɛto dwa sɛ anuanom a ɛyɛ demonstration anaasɛ ɛyɛ press conference no nso bɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo mu bi no so nneɛma a ɔmode ba no ɛyɛ ana ano ɔden because nneɛma bi wɔ hɔ a wotumi sɛ nneɛma wei deɛ ɔsɛ nkɛkɔ sɛbi bɔɔla so nanso ɔpabrane akra aba sɛ ɔba bɛto nti ɔno nso susu sɛ ekuo no ne ne nkɔɔfoɔ no nso no ɔmo nso nhyia na ɔmo nwene na ɔmo hu nneɛma a ɔmode bɛba no deɛ di mu anaasɛ deɛ ɛsɔ ani na ɛnyɛ nneɛma bi akɛkɛ na wakɔ akɔkra na de aba na abɛyɛ nwura ɛwɔ ɔman no mu anaasɛ de ɔhaw ne oyɛ aba ɔman no mu nti ɔmo nso etu ɔmo fo sɛ ɔmo ɛmfa saa ɛkwan no so na ɔmo nso bɛboa ama na ɛne Standard Authority foɔ ɛne Energy Commission foɔ akɔhyia na ɔmo no ɔmo ayɛ anɔbaba yɛ na ɛkwan a ɔmo bɛfa so a ɔmo de ɛyɛ adwobrɔ bɛba na ɔmo nso ho kwan a ɔmo bɛfa so ɔmo yɛ ɔmo adwuma no ɔno nso ɛbɛboa nti wei ɛne ɛnna a ɛyɛ press conference ntinti anaasɛ protest anaasɛ ɔmo mpanyinfoɔ ɛyɛyɛ no ɛho nsɛm a efi mu baeɛ no ɛna mɛde ato dwa no menia. yɛda ase papaapa yɛnua bɛma kwadwo baafoɔ ɛna yɛte ne nkan. Dwumadi asonko bi akɔ so wɔ Kwame Nkrumah suapɔn no mu fa so yɛ a wɔn mo hyɛ nkronkrama mu ɛne mpuntuo so kwan yɛ a wɔn bɛfa so asakra nneɛma mu nam abɛɛfo nimdeɛ kwan so agyegye toɔ ɛwɔ ma yi mu na wɔsoafoɔ yɛ a wɔhyɛ nkronkrama mu ne mpuntuo so wɔn mɔnyɛfoɔ da na kwaku bɔtwe wɔn ne nsamtwerɛfoɔ de nkɔmmɔbrɛ nhyiamudeɛ no nyina ta kɔ na wieyɛ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ MPP aban a mampanye na do wɔdeɛ no mu no wahyɛ ase a wɔde nneɛma egu akwan mu waseme kase wɔnam asoɛyɛ no so ɛtoto nneɛma ahwɛ hu sɛ ɔman no yɛtoɔ no dodoɔ no ada wɔn bɛtumi apagya mu na assemblies no wɔn nso so atumi anya mfasoɔ ɛde afiri soɔ wɔse titiri ne property rate no aban no yɛ nhyɛ sɛ wɔn bɛnam abɛɛfo nimdeɛ kwan so bibi ada wɔn de bɛyɛ computer sam sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛboa ama ɛto ahodoɔ titiri ɛne property rate toɔ no ne nyina da emu atumi apagya. Who is paying the property tax? All of them have been issued with addresses. And through GPS, and as I said, improved technology,
each house cannot be identified. So now, very soon this year, Kwame Adikra is there, you receive a text message, a message on your phone. But we'll show you the photograph of your building. And we say that this building has been valued, and this is how much you are supposed to pay. And they will show you the payment process options through Ghana.gov, through mobile phone, Momo, through this, and you will pay. Their concern was, oh, are we centralizing? No. We have data to show that many assemblies have outsourced the collection of property rates to individual vendors. And when they do that, they pay them maybe 30% commission, 20% commission, and all that. The concern was, like other funds of government, if we collect all these monies to a central point, we may not release it back to the district assemblies. So the system can be designed in such a way that if Hope pays his property tax, say 1,000 cedis a year, and he lives in Achuma Panguma, as soon as he pays the 1,000 cedis, either through Momo or any of the payment platform, automatically 700 cedis go to Achuma Panguma. It's not going to Accra before automatically. And I'm sure those of us who are now using this thing to pay for water systems and other things, I mean, Ghana water bills, you can now experience that. Automatically, the 70% will go to the assembly. I was away a year, was so 4 years, was shame crow. I'm a morning in Punto, so when Monya for done, Kwaku Buchi. Na we no ano was had be so so man some 12 for you know say owura yaw danso enna kakra nie na e ball of yawdin say galamsey wonim ho komodi papa say ka say bia yenhia anase bia yenya conference call na yenni komo fa galamsey ho say kwagiska ha ne fa sia we no metu ana yenkere wo bia say bi won ne wo sika betu metu galamsey papa ne ye ho ade papa na empanifo asia afa video no a ene tape no a na no bi na monte so obi anya bi hwe ya enam so kra ma ya danso DC bosome frɛ ho yehwa ne to akunya sɛ onyina ncha kakra na ehwehwemu enkoso enura of adan ene central for kasafa ho Issues that call for him being suspended. When the recording was played to him, we invited him to the ministry. The recording was played to him and everything. He flatly denied that it was his voice. Now, we believe it should be given a chance for it to be investigated. So immediately we wrote to the Minister of Interior to kickstart the investigation to ascertain whether it is his voice or not. We are in touch with the police CID. They have invited people, and they have actually come down to the district, and they tell us very soon they'll finish their work. So, Mr. President will want to hear from the police before he takes any decision. So that is where we are with possible trail. ene ya etwagu ye eye wosoafo a ohwem kurase mamu na afen so ho mpuntu ho nsam so ona bodan kwaku botwe ana yete ne nkan awia yi me ma waduane adi eye mizo de enti a mede ma waduane ne se wunya nya mizo no a bibia bi wo mu dada ena emu odu hwe enuaba hodo na yede aye no a ena ma aye aduane mu a enti we se ne se bi aka akwa na wutwe ne hye wo nchen ho front ho a he wo de nom ba bia wukobia no betimi akodu ebia wo dwom na opaduane adi a ena wo sorry ya no bi betena wo dabre ho mesrew eye mizo na me kanfo de ma wo se eye apebinom program bia wo ye bia nipa don beba ase bia no kola na ko school kura gibi hye won bag m ne ama wo remfi se 5G no so wo ho enti se wo pebia tu anase bia wo pebia koton wa mesrew mo amoton drinks ne ade no wo traffic light ase ne bia no be kind supermarket sister say wa benya bi wo ho Mama Esther supermarket and afenso abawa supermarket nyina no ubenya bi se wutu akoton wa mesrew se wo akiri na wote menka bra Sompa TV na Sompa FM and afre 0246 270 221 0246 270 221 na ema uremfi se ewiase ayewo yi sika de eye pa nti wo kasa kra na sika hye ho atum kasa no kra no emu odu eye fido Wunya dru Google Play Store hoba download one app no a asema obebusa obia wo yi ano a wo na wo kro no mesra wo de wo hia bia no wo de sika no ma o ma wa ko se 3000
ompa we na opede he sɛ no nso yɛni agent bia ne scientist obi frɛ sɛ me ni fidofo na yɛ adwuma fa he ko sɛ tentententen a also was Swami police station when she ho eno anudu na de na ma brosifo na obeda agye wa home eno no mesraw dial star 711 star 711 star na ebo 9 no miensa na bo hash diso wona wo kro wanim no mesraw asem no tie na apparativo na ye ka fo de ma wi apparativo ba ye ama utumi se obia ekɔ nanim ɛwɔ abrabom waharawa ne wo brɛbo ne ade no obia timi didi kama obi nso se menya didi wi anwumira na mebo hyehye me se aduana se gyinagyina mebo ase gyinagyina mebo ne ade sa wo yɛ oba na uni wukuru ne te na se bia wukuru kompani sa na mesrawo ya ma honya ha na gye aperitivo ni bi ɛyɛ drink aba woto atenya ketewa bim ɛfɛ papa obetumi kwa de ahe obotom ayɛ sɛ wo kwa awurade adidie no tea na ahe obotom wo na wo kro no mesrawo gyibi tententem supermarket bia no obenya bia to ɛnyɛ nsa ɛboro ɛyɛ nipadua ne mu adwuma ma hoɔde timi ba efiri Italy abrochima mu ɛna aba bibia ni afresisi ɛyi na yɛne wu eni enkomo 0505 536302 and 0245 734952 Mr. Fresesi na yenyi nkyeremu bia na yenni enkomo nyame ya adomo a memende bai na wotwe ampaye a ebedwa eyeme manti dwumadie na eba wakwamu nti ya ma yenhia anwumre no nsia empamu ekosi nonkono pepepe ana yede me manti dwumadie no nti ya ma yenhia na oman no yene wana eyo oman no eye yenyina ye man enye wobia ade nti ye ka ho asem na asi hu nkonwa na ya fa ho adwen premtobre kase no ni ye dan ye ho abaye ba ensem pi na ka kire Ghana fue yay Fido asisemo my people Fido transform them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. And insihu kakra bipe. Entifa wu Android phone. Na install it Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial star 711 star 999 hash. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untieska ansi ya maubesia. Ekwena befaso enya loan. Ene se ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. I was here about the most samaje bracha ye ama yakwaba. Na yakwan sanfo from ahensamo manso bi asore wokrobo eno ne mpotamo eye apoye mantamu eno anam so amane yatete akire mu se senior police officer ye wono ewo krobo ho ne naneki tekpate ofori agbo papa yi wora nidin anka se shada kemu eye ora Denis yawo tekpate nanu akwakwai nikia kwakansam atweakra Achremosa ayapoya mantemu first vice chairman Adema NPP amanyoko no Ora Richard Chumbema Cranton one okroya executive director Adema Water River Authority Trust Fund no papa no angasa wantwe no ho mfa free krobo ensensemu na wono no wono ma hwehwemu aduaduamu ahunu se wonya kroboni ya se krobofo ka asemu a ewo so ode ne sika sam eba be frofre ensem ahodro mu eno anam so amamabunu bia wono wo krobo enne mpotamo asode kirase dabi police ni no asem no a waka ye no yenke ni nkire ni mako aso pese fa baabi no wade abusuamu manso ne ntetemu bi edeba wono mu a anya de a ehso ani kura enti one more friends and trofo share mu de wo so menya ye kuo no wafra won ho say concerned citizens of Yelo Krobo ya panyipa wo de ne mu owura Edmund Aboaje wade to dwacha se radio was rada IGP esi wona so pa ye nyanchen posi ni no asem no akoka ye no ya wo kyeremu a busua dua ye wo Krobo nyina da no e wo se won mo fra no toto na no na asakoba sa asem no akoka ye no eni kwa so ka Ghana mrane ni sane yesane fata sanse wontimi nkyena ba bia afa posi sem ema mesisi obi enkanse mekowie kyera amfa busua manso emeto Krobo enne potemu afenso no ni niam pa ni n'enwuma ye pa a waye ene nkrofo bebra ho nyina mugu ha mo betimi edi adanse se
baako mu anaa mmienu mu no moanya Dr. Chung ho mfasoɔ sɛ mo nyinaa bupɔ no a mote ha no mobɛtumi aka yɛn nyinaa yɛnim nkurɔfoɔ a wɔn aboa wɔn a wɔanya akwanya wɔ nursing training yɛn nyinaa yɛnim nkurɔfoɔ a wɔaboa wɔn a wɔanya adwuma a wɔn aduane anaa wɔn nsa kɔ wɔn ano wɔ ekura ebi wɔ ɛreba plaw abɛtu ebura mu nsuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne nkurɔfoɔ a wɔn ni nsuo pa no wɔn bɛnya nsuo pa na owura Dennis Tekpete ni kasa mu no obisaa sɛ yɛn nyinaa yɛn bisa owura Chung beebi a onyaa ne sika firi yɛ nea ɛyɛ me nwanwa bebree ni sɛ mmerɛ Dr. Chung sɛbi ɔdi ohia no webisa no sɛ ehia no a wodi no efiri ifa na sɛ nyame aboa nipa no na wato ne nsɛm bi sɛ nyame aboa no na wato ne nsɛm kakra bi na ɔnkaa sɛ yɛ sika no a menya no anaa kakra no a abɛto me nsɛm no mede tumi dan mu edi no kakra na ɔde bɛboa ɔnoa ne manfo a wo Dennis Tekpete wogyina apa so ebisa sɛ ne sika no firi yi anyɛ bia ɛmra sika no ni ne nsɛm no obisa sɛ deɛ nti ɛna sika ni nsɛm ana ɛno akyi no maboro no bi nso aka wɔn ho ntam sɛ ya na bɛkɔ deɛ a wɔn nso bɛyɛ ɔyɛ kyerɛ paa na nipa bi ada wɔbɛsɔ owura Richard Chimbama wɔn mo twe na sede bɔ fam wɔ no ɛmra ɛne no wadi that something like this is ongoing this very morning. We took him by a surprise. And that will tell you that the people of Ilokrobo know what the man doctor is doing for them. And so by this statement, we are again warning Dennis or ASP Dennis Tekpete to cease the inactions that he's doing. He should stay in his line and allow the man to also operate in his line. If he ceases to do it, then we will tell him that, look, Yilo is not only Somanya. Yilo has about 4 big suburbs. That is Somanya, Nkrakai, Otekpolu, and Agogo. And that will organize people from all these areas, okay, to stage at the runabout here. Afei nene anyinogu tai ago ya watoson kuno. Wano so kasai. And it appears the police administration is not interested in calling their partner to order. The continuous silence of the Ghana Police Service has empowered Dennis Tekpete to improve upon his modus operandi of destroying Ilokrobo by consistently causing chaos and conflict. He has now taken the tangent of inciting one ethnic group against the other. When MUSEC secured an injunction preventing this police officer from organizing a public gathering, he had the capacity, audacity, and support of the police service to bring armed policemen from Accra in a vehicle with registration number GP 3958 to defy the orders of the court. Na watu yenkra semra sebejane de ma de sey won fansema na baton pasua so mfimfiri mantamu ayo na bo ofiria mensa na ekasa kire se enipa no bi wo hono mo maso oden pa wota na dwo ye bola wi a na akohwie agu gatam ade chen ya na hwa na behwie ngura agu hai na ye wono a obi nsusu wo hono mo a se oba wo store se bia obeto ade won to hwe no atoperating bag edu na dwo na wayo de agum anadwo woda wo dem no wobate wo mpoma chi hwem bata se pam na peti de agu hotimi bu dan akura tugu na je say aye ensem bebre na yentie no e storm drain kesa ye won fantiman there say sutra ofi all the other communities mean abafa wakobu baby expert wa director na mobile mo be take you over as MP for fantiman ye be who there why storm drains ni we no stand there when timu ahweniti them offend the tiger witch or say we will take you over the storm drain. It is in Sutra and you don't float them over flow. It's still a flood. And then as the MP no make taking them initiative there. Repair contractors who are betting now the purpose for which it was constructed we too were and the area. I have a site inspection as to cry when you're there. Oh, yeah, communities now around outside there.
this storm drain on nam igwe mu nti them wɔfrɛ wɔn then wɔn a wɔsesa border wɔ igwe mu wɔsesa border no wɔde egu kotoku na wɔde abɔto storm drain no bi na nsutu a ɔmfa no nkɔ. Honorable Ophelia Mensa ana yɛtene kan fansima na baton pesua so mfimfiri mantamu mrase bedwane eno no. Afei yankoi Pope Francis asemu. Pope Francis ne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ na abusanfoɔ a motie na awia yi. Montem aso paa na montie asɛm a Pope Francis ade ma wiase nyinaa. Pope Francis ne yenuanom nsɛmtwerɛfoɔ bi adi nkɔmmɔ ma ɔde asɛm bi atodwa ade ama wɔn sɛ. Sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo do wiase nie. Sɛ wɔde ne ba a wɔwo no korɔ no de ma yɛn. Na obi a ɔbɛgyina die bia no wɔnyera na ɔnyada nkwa. Ɔno na no si ya na ɔno so dane asɛm no. Ɛna ɔse, sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo do wiase nie. Sɛ wɔde ne mma ɛne ne mmaa yɛ a wɔde ma yɛn sɛ LGBTQ ɔmbɛyɛ no. Yɛma mo nyinaa kɔ aba. Ɛmra wɔ som adwuma num na no na yɛ. Wɔse, sɛbio sɛ me kwabra kɛse mahu bɛrima bi na me yada no a no asa me ne na keka. Sɛbi akɔsoa so da hu ɔbaa bi na bi ɔpɛ no a no ɔne na keka. Na ne nyinaa ɛfɛ paa ne sɛ kwasia da. Wɔn sɛ saa nkɔfo wɔ nyinaa ɛte aso dem mo Mary adoma hyɛwoma rade ne wote ɔsra wo man sra afroma Jesus Mary kronkron nyame ni bɔ mpa yɛ mayen yɛne de bɔyɛfo yi sɛ ne dɔnhwere a yɛbɛwuo yɛne LGBTQ yi dɔnhwere a yɛbɛwuo yɛne saa na yɛ kama wɔse ewiase afa na nyinaa mama bɛsɛ aduosia nson ɛne akyire ɛyɛ ade ɔmo kasa tia saa nkɔfo no na nye suban papa Awurade bɔ yɛn no bɔ so bɔ asase no na ɔde mu nneɛma nyinaa hyɛ nipa nsa no wanyiyim na adɛnti na obi so obewi obi to a uyiyi mu na adɛnti na obi so obebu obi to agu mu a uyiyi mu na adɛnti na obi so obɛyɛ tafrima no bom skovich a uyiyi mu on de hwan na ɛbɔ no de bi nyame na ɛbɔ no enti gya no ma no ntafri mu a na gya no ma no mungum saa pope na ɛkasa yi ɛne wɔkyerɛ sɛ saa deɛ no ɛyɛ bɔne papa sɛ obi anya obi bɛrima ne yɔnko bɛrima so ɔpɛ no na wo sɔre atia mmara sɔre atia ɛnyɛ nyame akyiwadeɛ koraa no nyame mpɛ saa deɛ no yɛ ade a ɛyɛ hwehwɛne mu wɔse ɛwɔ mu sɛ wokɔ US man no mu a nipa bebree ɛsɔre tia saa deɛ no deɛ na ɛso no ɛnyɛ hɔ no wɔhwɛ ɛnya de papa enti sɛ woyɛ ɔba na sɛ bia wopɛ wo yɔnko ba a ɛnso wo nso woadwen no ɛno na wo nso wopɛ enti ade a wopɛ no ɛni kwa sɛ obi si wo ho kwan bɛrima wopɛ yɔnko bɛrima a ɛni kwa sɛ obi si wo ho kwan nti obiara mungum na obiara ntafiri mu ne yɛnko yɛ nim na no na yɛ ade a woyɛ a Awurade wɔ soro a na ni gyeɛ wei ɛyɛ nsɛm a Pope Francis wɔde ama ewiase nyinaa yɛgyina so awia ni asɛw sɛ abe herbal clinic sabra ta na so patrapa new site hɔ yare bia bedwane honhom fa no honam fam ɛyɛ kadua wɔyɛ ne simple koraa na wɔde ama wo wɔse sɛ wode yare no obi de aduru aka wantumi anya men kasa bebree na aduro no wɔn a wɔn nim ahahama no ɛyɛ wɔn nkasa bebree na mmom wɔn a ɛkɔm de wɔn no na ɔba ɔbɛkwan wɔni hu wode abrata no so apatrapa new site hɔ honhom fa no honam fam wuduru hɔ no mabo sampa sɛ kuro bi wa ekuro bi to aso brane nkyerɛ wɔ ahahama no deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛkɔ ɛne deɛ ɛba ne deɛ ɛba ɛno ano no fɛ ne sɛsi 0243 34 5392 0243 34 5392 na maame enyi usu sesi Silent Night Guest House an event wasi yan kan kyerɛ wo sɛ ebia sɛ wo pɛsɛ wo yɛ wedding anase bia wo yɛ yie anase bia mo topono bi adɔfo no mo asiesia ɛgye ani dia ɛyɛ Silent Night Guest House and Event Center wasi yan kan kyerɛ wo sɛ for all your programs you are welcome when you will be live band tin na dem ɛnoa no ebia mwatena fi akyɛ modidi wo jare akyɛ modidi wo dan ne ho akyɛ mumpie kakra oho na monkɔ silent ho ɛhɔ de yɛ silent ɛnoa no ɛhɔ uduru ho a ɛmframa ɛfa wo no so ho bɛma ebia watɔ gabins ama wɔ ba bi saa wɔ so wɔn pere a frɛ ne sɛsi aka yɛ sɛ wɔ silent night ho wɔmmra hɔ wonya duru hɔ ba pere efi sɛ ba bi adna kɔ no wo hu bi da ɛhɔ fɛ nyɛ ba fada nkɔ hɔ agɔbɛ no ɔbɛgye ugɔbɛ sika saa kɔpem sɛ wiase bɛsɛe nti fa ne kɔ silent night hɔ bibia yɛ kama paa na ade ɛfɛ paa ne sɛ naano mekɔ hɔ meda hɔ na ahomakye nyɛ bɔ bi prom na nakɔ abra wɔ hɔ mpatɛ come in
na bo. My God, my goodness. Nyame nsira mo silent. Nyame nsira mo pa. Na owo special fufu bia. Sa segment no. Live band ne etato no. Fufu na wutimi twa se wodo nsantem sei etwa fufu no ba nim. Mo se na enkwa na pie akosi ba bia watwa no. Na fufu na da no ho kakra sei. No wonya nkuruma bi ato na pampam. Agurate nyankopom a. Friend se sei. Kuma se ha ya IPT ho no mo a. Nyantre ne ase kwa no. After police station no, next junction ho ano wo. Nyantre ne ase kwa no so a police station no, ho no mo a ano obo. Ya che se obo adwuma. Friend se sei. 0540 94 2916 0540 94 2916 Amanipa. I was already see her say that. Kwabena de menim se nche mesi no court. Na wakoyi na no, ne nsem bia okeka no. Yemfa sedama kokwa Veronica Jando. Akosua somwa wa heneni. Ama crunches of mami premeni. Nana ya obo amali bia boga ye nana ya asemu. Ana fenso afia ejewa akode. Nana ya Grace nso ka ho e se de MC ho wa bɔ modern pa wa ya de yamfa sedama MC foni nyina mo soso ya damo ase Sompa sunya ne akua nya kwa bro no ma chiame ni mo ene nkae no so ya damo nyina mo ase yensanfo panyi oro asante ebomba ne legit na so papa di mesi mi mo biem chinchina di e wase me bo ora benedita mamodin sa onsa otabo ya be so akasa no ano fom tinya enya e normal sa tafo bi sori tia me okura wo ka ho bi ya danso nkofo eyina ya danso nkofo se yo si video no nya ono onte kura do de boyo so onte se video bi kura na mabonte kura wono wa humo e wo je yo so de yanko medi ede akosia ejewa akode boate mene nana kwabna kesa media Rocky kwabi ye sorama Rocky abano enne ye Owura Justice Exo Praise music director enne na woda nti fasa akonya we ya otaba fie ha pa opa afia da bia ya no mobade a che bia be Kenya ye food for thought nti food for thought ndi awura ni mu ache nti changes life nti Exo Praise director ya mo woda pa nyame won hira wo ma nkwatenten ahodin wom wonnom wa nom wo yefunu mo manyina na enhira ne bi enso enchiri maso na anwum wadi kan Rocky ye dedicate dia ma owura yi enti ya abode mu odin ya de ye kama pa ne fama Owura Justice mami ebuso ya so ko Rocky the darling said munim na nso wa hihye ne kufu anwompa no ode somo Midin de Omar Samoa, Pempe was sleeping. I mean, Penyachum, a dear friend Yachum, the Mempe, and Saturday Yadia no Mabibri. Bible Mansa, Yemum so bad no now but